Odan CTC TV. The American Biano of Anissa. Odan for na Jatum. Tell party. What I say, what Jatum? Tell party Jatum. Odan for Jimudi. Monty Tum City TV. COMOAKU. City TV. I want a place mission. Blaster place no. Ghana local place no. All of Biashe. City TV. City na. The President of the Republic of Ghana, John Dramani Mahama, to share his keynote address with us. Thank you. Kindly be seated. Mesdames, Nana Osei Tutu the second Asantehene Nana Msini Nana Boache Ajibambonsu Mechiao ne yempenyifo nyinara yeshemu hei emse ne dikan ene arehosem bi etoye atorenchen bi etoye anopei emre bi etwemu se kobasi yefa soldier anase yefa police ana bibia mehu se ni aye no kokom wonte hwe obehwa na eyi nipa se omoko for training Tabra ye bontoa ansa ne ebeto 2024 abato no me shebo se ba akoba se ye fa soldier na police ye de betu dwa na region bia yama ye mabuna kwanya na omoso omwetimi abepre se ne be ya ombenya se adwuma ni bia ye ampanso ye bie adia ye friend of portal enti emabunu bi ekosa fidie no so eko register enti enne na nka wo se ye hyase na ye hwe omonwoma ni omonho se ni omonho de sitie ene san ni omani na enti anopay region bia ye kire omo bibia e wo se omuhia na Accra akoye kropon no na se dipa dodo a epie ye se omohwe se adwuma no na omodo so yie na aho prepare ne ade a ehya ase abra ye bie gate no se nipa enwremu no ma nipa ni bebre de ahoden epia se omokom omanim etimi enwremu na arehosem ne se ebi ehwe ase emye tietia omoso na menemo kasei se na yenya ntiye nipa ensia ya mabunu ahwere omonkwa na dumienu bi nso eda hospital a echese ayeden nso ye bompa ye se omho beto omo na nyame enya areho ama omo enti make us say soldier mpenyfo ama ya so ate say yemma ensia omu nyina eyemma bawa oma hre omonkwa say kumasi hanso bibi kakra sa asiye echese nipa baako say we prad the India order ayarsabia ono so yebompa say obenya ahode na nyame ahunu mobo enti enkraidie no meka hye asoja force omunja ansa na yirhwem na yeye nhihye foforo sene beya ni esi no ensi sabium enti makasa no mesre na obi apagya ne mu sima ba kope
na yɛde akae yɛnnuama a ɛkyerɛ sɛ ɛnɛ ɔma yɛ nyame deɛ. Meda wase nyame mfa mo kra nsie. Na ansa na mekan nwoma a mede baeɛ no ɛm sɛ nansi wohwɛ TV anaasɛ wo telephone po a wo mobile phone po a TikTok ne saa social media no bɛhu sɛ ekuafo esu mahu bebree a kyerɛ sɛ ɔmotwa ɔmo buro a ɔmonya nipa ɛntɔ eburo no anaasɛ bo a yɛpɛ sɛ yɛtɔ eburo no ɔmbɛbɔ ka. Enti mihu saa no meka kyerɛ finance minister sɛ abayɛ adwuma yɛfrɛ mo buffer stock ɔmo 100 million cedis na ɔmo mfa ntɔ eburo na ebu ɛwɔ dwa mu na ɔmo mfa bi nsie sɛ ne bɛyɛ a afei ɛbɛyi sɛ eburo bɔ kɔ soro a na ɔmo yi ɛde aba adwom nti ɔmo atɔ ama 100 million cedis na ewie ɛnso still eburo no ɛda so dɔɔso ɛwɔ dwom nti still ne bɔ fam nti maka kyerɛ minister of finance sɛ ɔmo another 200 million cedis nneɛmfa ntɔ eburo na ebu no nneɛmfa ntɔ hɔ sɛ na ɛbɛyɛ a ebeduru mmerɛ a eburo bɔ bɛyɛ den no na yɛyi sɛ eburo no so aba na Ghana for etimi enya eburo atɔ. Wohwɛ so a ɛmo nso saa ekuafo a ɔmo dua mo no ɔmo so ɔmo sɛ efiri afi etwe mu ɛmo a ɔmo twaeɛ no ɛda so gu hɔ ɔmo ntumi ntɔn yɛ enti ɔmo so maka kyerɛ buffer stock sɛ ɔmo mboa na ɔmo ntɔ ɛmo na ɔmo ntumi ntɔn no na ɛno nso ɔmo mfa nto hɔ na nyɛ ɛmo na eburo nko a na sɛ yɛnkɔhwɛ a nkosua nso ebu ama ɔmo tete nkokɔ ɛtɔn nkosua no ɛno nso abebu ama ɔmo nyɛ obi antɔn ɛntɔ nkosua no biom enti ɛno sɛ wontumi ntɔ nkosua ɛmfa nto hɔ enti ɛno maka kyerɛ ɔmo yɛ school feeding sɛ ɔmo fa nkosua nka nkɔdaa no aduane ho enti ɔmo ntotɔ nkosua no na ɔmo fa ngu nkɔdaa no aduane no mu ndi sɛ na ɛbɛyɛ a yɛkuafo a ɔmo hwɛ ɔmo tete nkokɔ a ɔmo nya nkosua a ebu so no ɔmo so ɔmo ho bɛtɔ ɔmo kakra na ɛnɛ dwumadi a yɛbɛyɛ yi yɛsɛ biribi ahyɛ ase ɛtɔ da bi a mfomsoɔ ba mu nso ɛno akyire no na mfomsoɔ no abɛdane mfasoɔ ama nipa bebree saa na esiiɛ abra a yɛbɔ ntoa 2024 campaign na nea yɛwura erikopoku kan ɔyɛ agric minister ɛne sɛ afei wohwɛ nkokɔ nam a yɛkra fi amanɔne dollar sika mu ɛnyɛ Ghana sika mu yɛde bɛyɛ $300 and over million ɛne yɛde kra saa nkokɔ no na wohwɛ a nkokɔ no nso ɛyɛ adeɛ a ɛtɔ da bi a ɛda fridge mu bɛyɛ afe ansa na ɔmo abɛtɔn ama yɛ nti ɛnyɛ akokɔ a ɛyɛ fresh a ɛboa nipadua no sɛnea nea yɛbɛyɛ yi ɛbɛboa nipadua no na yɛnya ahoɔden ne yɛtumi ayɛ adwuma enti yɛabɔ ntoa no ɛna me sɛ nyame yɛ adom na nkonimdie yɛyɛ deɛ
na yɛba abɛn mu a yɛbɛkyekyɛ akambɛka sɛ nkokɔ mma ɛna agya twi nyɛ me kasa meboa me ho kɛkɛ anti lɔdina ne ɔkyerɛ me a na metumi ka menkɔka nkokɔ mma a mesɛ nkokɔ nketenkete ɛso ne nyinaa ɛyɛ baako sɛ nkokɔ mma yɛ nkokɔ nketewa enti ɛnnɛ yɛgyina ha yi mfomso a meyɛ wɔ me kasa no mu ɛno ɛna bɛdane mfasoɔ ama Ghana ma nyinaa enti mɛda mo ase na mada nyame ase sɛ wabɔ yɛ nyinaa ho ban ama yɛtumi ahu bɔhyɛ a yɛhyɛ yi ɛfa nkokɔ nketenkete project no nyame abɔ yɛ ho ban ama yɛtumi aba saa dwumadie ase enti afei sɛ biribi kakra a metwerɛe no mɛkan sɛ na ɛbɛyɛ nsɔntwerɛfoɔ nso ɛbɛnya biribi akɔka. It is with great pride and a deep sense of national duty that I stand before you in this historic city of Kumasi, the birthplace of enterprise and innovation, to launch a program that addresses the core of our national food security and inclusive growth agenda, the Nkokon Kitenkete Household and Backyard Poultry Production Initiative. This initiative is more than just a government intervention. It is a national movement, a courageous step towards restoring food self-sufficiency, strengthening household resilience, and fostering sustainable livelihoods for tens of thousands of Ghanaians, especially women, youth, and the vulnerable families across our country. The Nkokon Kitenkete initiative is a flagship element of the poultry industry revitalization program, which is a key part of our broader Feed Ghana program. The National Plan for Agricultural Transformation, Food Sovereignty, and Shared Prosperity. For too long, Ghana's poultry industry, which was once a lively contributor to rural incomes and national nutrition, has faced structural bottlenecks such as high feed costs, limited access to improved breeds,